Obi biara ye wo no kuada. Na dwene mu do papa na dwene mu nso eda ho yie. Se ne namfo no mu a wone owo no mu no. Anya de a wo kokko wo no mu fie o. Se obetu wo kuada nifo na waka kire se matie. Nanso wo mu de abiribia wo pese utie wo no afutu. Wo kuadafo empe enema ye de siesie kra. Wo mu nim se wo mu nim nyansa se ne obia. Wo pe emnam no de wo pe aware dodo pa e wo no ma ye wo mu kuada. Wo no oba ana bema wo di kan a wo be hia no wonam no. Eya wo mu nta anware saa ma no ana saa mema no. Ene wo de nano nyina be fa wo de wo pe no wonya wie a eno ano no. Abusia yasan ya de ahie biom ya da odoma nkoma se ode yempom ene ya ho oden afem yen kwanso ode afem ye biom yaguso a yesua de ye hwe enna no awoda no sen ena esu ene ban a ewo ho esitie ene ye hwe bibi de afa eda mukuada se ye ka mukuada eye eda na kanetete no ananom wonom Kwaku de ba wonom a etoye ewo akoye mu no yede wonom amu ebegu ho ema abusua adofo wonom ba ebehwe se bia wei yede hye wei yede hye fi se bia na akon ni mu no ebi atama wonom ahyase nti no busuani de obetimi kwa de ne nan so a ana ne nsadua kora ahunu se wei ye de busuani enenti na saa wukuada no eye okoda na ayarhoda de ema asante ene akaman enenti eda wukuada enye da eye enigye pii enti nananom hemfo no so obekọ won ma hemfie wukuada mpa a ewo se wode afade eye tuntum ene ekro na se kire ene senti no ene no se ye wo obi wukuada a enyina ye nim se be ma de wode Kwaku na asechire ne sen asechire me pa chaw ene mrane enya de kro asechire Kwaku eye ohene anase nana na ne mrane ena eye bonsam a nti ye kase Kwaku bonsam ane ena so ye oba nso a eye Akua ane nti nana anase ohema na nasechire eye bosie nti oba de Akua bosie esu ene ban ena edadi ewo saa enei wonom esu ni wonom ban mu obi biara ye wo no kuada na dwene mu do papa na dwene mu nso eda ho yie wonom mfa wo ne ma nche basa wonom tena sesese kase ye de ade wei echa na wo de eche na enye se wo fiti ya prekopa na wafa na ade wo se fa kodabi wonom tena sesese dwene ho ansa na wonom agya wo made mu ade ache won ma wo japade enka baabi ene nti so ye wo obi wukuada na obeya busua pani a wonom ajapade ya wo nananom agya ye ma ne koka baabi no ya wo di akire ekokwohwehwe agye wonom ade de ba wukuadafo wonom suban bi enonom na se ebia osimi kwa kohunahuna obi a ye wo no wukuada da bi ntimi hunahuna obi a ye wo no wukuada mfa ho ni da bi da wo nka ho bi wo de wonom ewo akokoduro ya se ye hunahuna wonom tra saa de enya de ye adwuma wonom ewo animunyam pa wukuadafo ane wonom anim enyam eda wukuada wonom wonim de se ye kase ye hwehwe asemu pa wonom wonim de de ye saa nhwehwemu no na woya de ema wukuada ni a wo kire na ni so dodo oma wo hunu sampade a ye ma no nani aso na wonom nyansa ani nimde a wodom nkoma ade ama wo mu nti aya afoforo ko wo mu nchen akopemwa meka mwa enye sika mwa dabi na emom afutuo adwenkyere ene akwankyere ya wonom tai ko wukuadafo pa ama wonom so eboa wo mu saa kwan no so obi biara ye wo no wukuada se ne yonko brebo no ana se ne namfo no mu a wone owo wonom no
Anya dia wo kokko wo no mu fie o. Enti se wo adamfo bi na wo ni wokuada a. So wo tena sese a wonta ma wo fie. Nanso wo de abiribia ya na wo di nachi. Ana wokuadafo nso. Se wadamfo ne wonom anasa wo ne wonom enam a. Aya wo mu de omunnim se wonom nyansa ene wo munnim de enti. Omu de nko na wo se wutie. Se obetu wokuada nifo na waka kire se matie. Nanso wo mu de abiribia wo pese wutie wonom afutuo. Ofa wonom asem wo beka ade a kire wo. Wokuadafo Nyankopɔn adom wo mo awokua dwuma mu. Se wokuada ni wakase kokoo kura wode to bo so a ebefifi ebenyini beso aba. Nti kua pa de odomankoma ade kire wokuadafo. Ena se ye di dwuma bie na wadane ama wokuada ni se onhwe no wonkyeretene director woni problem obaye ne fiko ade amon. Wokuadafo do nyamesom wono mo penyamesom papa de wose wo som nyame. Na mmom de wose won som nyame na obesom bosom ana wobunde obeye obekonu rosu no wono nso ekobin ne ho yie wono mo nye saa ne ma ne biara wo som nyame a wo som ne yie na ye bosom so na wono nso besom so a eno nso wono esom yie omo ye no eben kwanso wono eben wono ho. Wokuadafo empe enema ye de siesie kura te se de me ne wodi kan sua ye se dwadafo de wono mtimi do wo mo ne masie frinchem no wokuadafo nte saa wonom empe nema ye de sie dendenden. Wokuadafo bre wa brabo mu kakra enye pii. Enti wonom mmre mmoroso ena wo muso nya wonom ho ntentam so mmoroso. Enti eye ho ne ho. Ena afenso se wokuada ni ekase wo ka sama kire wa obegina disesi a. Enti wokuada ni a wo yesempa tre adwuma wonya dom edi nachi. Saa edom na wonya di nachi nti so wonom ka se wonom beye dom e de atia wa entwentwen wo na ase pe ho asekumodwa bi na di wokuadafo suban no. Enti saa enema wei eye niema pa wodomankoma e de adom wokuadafo abusua eje ne nyina no ebia wonso wonnim bi ka ho ne nyina keka bom e de soso na so na edien ene de ebeka ne se enye e wokuadafo mu ebeka ne se bad side. Nyame anim ni se eba se ye wo obi wokuada a omunnim se omunnim nyansa se ne obi a. Enti wo tu wokuada nifo a obehwe wadim kom obeti asem na wo kan nyina da nanso wie ya wosefo wasem pakodo efo na so defa mu a na akwa benkum mu wonfa wafutuo ni nya hwe fisi wo mu ho se wonom ennim nyansa ase obi a. Na wokuadafo asem odin babia behunu se woda ote hokom wonam dindin nti wadwene ye wo se nasem wo mre da bi wonom asem odin papa. Ena afenso se wo ka sam kire wokuada ni wobekwa akobisa asem na sesesi ya wo kwa akobisa nso wo ya obeka kire no obebo wodin. Enti wo abeka kire no wonsuro se obebo wodin na wonso oba bebisa asem na se enso wonso wonsuro fi se ono de akokoduro ye de adom no wokuadafo suban no nti wo ka asem kire wokuada ni a e ba remfi obetoto aba ye hunu de efirie. Na wokuadafo wo pe emnam no de wo pa aware dodo pa e wono ma ye wo mo wokuada se be ma beka se ma ware ba ko wanya na nye ne mienu ne miensa wokuadafo memma wonom epa wade papa nanso wo hwe wonom awade no mu no anasa asa no be ware no wonom oba ana be ma wodi kan ya obehia no wonam no eya wo mo nta anware saa ma no anasa memma no ene wode na no nyina be fa wo ho de wo pe no wonya wie a eno ano no na mmom so wosi aware kwan so se wo ware a eno ena na ware dodo no eba no wei ene esu ene ban bi a ewo wokuadafo mu abusua se wohunu ne sei na wohunu esinto ene mrawye a ewo wonam sei a etimi boa wo e ma ye ho adwuma yaka se ye osinto no nkyere se aka wo so na mmom eno mmom be boa wo amwatimi aye ho adwuma ene nti ha ena ene ye de wokuadafo wono musu ene wono moban no ye de besie Oheneyere Aprebi ene bedin
Meda ase na obre, yensenhyia dachi. Empani ehye bi bekosu.